Dano. Mɛsan mo biribiara ato bio de ba ɛyɛ HYTV dwumadie so, nsɛm wɔ hɔ dwumadie ɛna mo akɔ aba ɛde aba so ɛnɛ anwummerɛ yi. Ɛbɛyɛ fantastic fantabruta. Mepakyɛw, ɛnɛ anwummerɛ yi no, waho deɛ ɛkɔ so ɛnɛ anwummerɛ yi, deɛ ɛkɔ so wɔ obi ntoma mu, deɛ ɛkɔ so ɛwɔ obi akakye no ɛna mede brɛ wo. Nsɛm a atwa ɛho ahyia a wontumi nka, wontumi nnante ɛnkɔpɛ asɛm no ma no, me mɛdɔ mu asukɔ akɔ akɔpɛ asɛm no aba na maba abɛhwie agu hɔ. Saa no wote a, ɛbɛyɛ wo ya, ɛbɛyɛ wo awerɛhow. Ebi a wontee da, ebi nso nsii w'abrabɔ mu da, but ɛnnɛ asi. Nti wonya te saa no a, ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ woyɛ? Ɛwɔ sɛ wo nso wotu anammɔn. Na anammɔntuo no a wobɛtu no, sɛ wo nso wobɛboa na bia so atumi akɔ so. Me nuaba Namana ɛwɔ fie ha, Namana GH, ɔwɔ fie ha papaapa, na ɛnnɛ anwummere no, I think sɛ Ɔka kyerɛɛ me sɛ asɛm no a manya no menka nkyerɛ, but meka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ ade a mɛka akyerɛ no because sɛ meka kyerɛ no a, ɔno ankasa no ne werɛ aho dada, ne werɛ bɛsan aho. Na, na, ɔyɛ obi a, ɔyɛ obi a n'ani tumi gye paa, but asɛm no, ɔte a, ɛbɛyɛ no awerɛho. Enti mese ɔmmra na yɛn nyinaa yɛntie asɛm no wɔ yɛn aso mu. Nsɛm deɛ hyehyɛ adaka mu papaapa, na ɛnɛ anwummerɛ yi mɛhwire de agu hɔ. Mebɛhwie de agu hɔ ɛnɛ. Aha ɛyɛ HYTV, ɛna dwumadie no nso a wohwɛ no ɛyɛ Nsɛm Wɔ Hɔ dwumadie. Madi kan aka kyerɛ wo sɛ me nua baa Namana ɛwɔ ha, na me ne no na ɛdi dwumadie yi ɛnɛ. Sɛbi wohwɛ dwumadie na sɛ dwumadie no ayɛ wo fɛ na ayɛ wo dɛ a na wahyɛ na wo nua nso anya bi ahwɛ papaapa. Ɛnɛ mewɔ guest, me guest no a ɔwɔ fie ha no anaasɛ ɔbɛka yɛn nsa na yɛne no ba bɛtwetwe nkɔmmɔ afa nsɛm a ɛwɔ ne kotoku mu anaasɛ nsɛm a ɛhyɛ ne ntoma mu a ɔpɛ sɛ ɔka ma obiara te bi. Na sɛ woretie me saa berɛ na sɛ worehwɛ me na sɛ asɛm no wote a, deɛ ɛdi nkan wobɛfa mu aba. Wonya fa aba no mu wie a, wode ayɛ asuade. Na wode ayɛ asuade no nyinaa wie no, wowɔ mmoa bi a woatumi de aba na woaba abɛboa na biribiara so atumi akɔ so kamakama na wode ama yɛn. Mepakyɛw, sɛnea ɛbɛyɛ a wonka nkyerɛ me sɛ ɛyɛ bosrɛmuka bi na meka, anaasɛ wonka nkyerɛ me sɛ ebia me na mahyɛ da na meframe me story no nti no, ɛyɛ sɛ wɔma me. Mepakyɛw, hyɛ, kɔ so na hyɛ. Ɛyɛ HYTVGH. HYTV no, sei na wobɛyɛ no. Wofa wo phone no pɛ na wokɔ Facebook a, ɔn, na wabɔ HYTV, bɔ ne nyinaa bom. GH. Wowie a na wahyɛ na wode ataage sɛbi wɔn a wɔn nsam wɔ bie na wɔatumi aba abɛboa show yi abɛso yɛn asen, na wɔn a wɔnni bie sɛbi wɔn a nneɛma ahiahia wɔn no yɛatumi aboa wɔn. Meka obi sɛ oh yɛate abrɛ na mo story yi a woba abɛtie yi wobɛtumi afa mu aba paa yie. Fa mu aba, aba no a wobɛfa no na ɛhia me, ɛno na ɛhia me, nyɛ sɛ bi a wobɛhwɛ no kɔ ara kɔ no na ɛhia me. Sɛbi ɛnyɛ me nkoa na mewɔ fie ha, Emmanuel Ankrah, ɔyɛ me producer kama pa ɔbɔ m'akyi dɔm. Saa na Ɔkamafo Clement, ɔno ne din na ɛyɛ me dɛ paa, Ɔkamafo Clement, Ɔkamafo. Ɔkamafo wɔ hwan? Obia ni ɔbɛka asɛm wei bi ama no, na mmom Ɔkamafo Clement, wo din no yɛ me dɛ paa, ɔno nso ɔbɔ m'akyi dɔm. Saa nso na me ankasa, me everything, me producer Benito Benghazi, Ben, the whole house, ɔno na ɛdi ne ho akotene paa. Ɔno deɛ ɔse, deɛ ɛbɛsi biara no wɔ fie ha, ɔbɛpiapia ti kɔ saa, na yɛde deɛ ɛwɔ mu nyinaa no abrɛ wo. Me werɛ yɛ aho. Um, hmm. Producer, mɛtumi akɔ? Biribiara da n'akwan mu nti ɔse menkɔ. Maame, ɛte sɛn? Bɛn mic no na kasa ma me. Bɛn mic no. Producer, monhwɛ ne mic no mfa ma me. Biribiara deda n'akwan mu deɛ. Eh, maame, ɛte sɛn? Wo ho yɛ? Um, wo din de sɛn? Yɛfrɛ wo sɛn? Hannah, bɛn mic no ma me. Producer, krɛm, wo dɛ bɛn no, ɛyɛ live program na yɛ nti ma ne haw. Bi ebesi bi yɛ live nti bɛn no na ma ne mic no nkɔ n'ano kama. Ɛhɛn, wohwɛ, woyɛ fie ha a, adeɛ ɛda n'ani ne Bible. Ɔse ne gyidie wɔ Nyankopɔn hɔ. Me nuaba, Namana, ɛte sɛn? Me deɛ memmɔ mpaeɛ ma wo. Memmɔ mpaeɛ ma wo. Mm. But a mesrɛ nkwa na ɛma wo. Ɛn sɛ wohu yɛ wotumi bɛ wotumi bɛsɔ yɛ mu sɛ oh wonnye yɛ sika yɛn nso a yɛmma wo sika woa nso a womma yɛ sika na mmom wode wo viewers anaasɛ wo promotion bɛma yɛn na adeɛ bi a ɛhia yɛn no nso no wo nso wobɛtu ho anammɔn no ɛna ɛyɛ me dɛ. Mm, me kora mpo no menim sɛ nnɛ womma. Ɛɛ na wobɛba wɔ ho. Me manager so ɔtwe mu a ɔsi mu gyere nti. Ɛɛ na MC a ɔno nso twe mu a nti ɛsɛ deɛ menim deɛ ɛkɔ so wɔ fie ha deɛ. Baako mfa wo fam na hwan na bɛfa soro no? Ɛɛ dabi fam no na ɛyɛ. Mm, fam no na ɛyɛ. Maame, mɛsan mo akɔ aba bio. Mahu sɛ meredi agorɔ nso wompɛ sɛ wosere. Wo so wo din ne de sɛn? Baby. Okay. Um, metie wo story ne kakra. Na nna a waba me studio ha yi, mɛpɛ sɛ yɛbɛbɔ nkɔmmɔ paa na nsɛm a ɛwɔ kotoku mu biara no wobɛka de ato abɔnten na yɛ viewers a wɔhwɛ yɛn no wɔn a wɔsɔ yɛn asen no wɔn nso bɛnya asɛm bi tema bi de afirim na wɔatumi aboa eh, deɛ wɔde abɛto yɛn anim anaasɛ nsɛm wɔ hɔ dwumadie no wɔatumi aboa yɛn. Ne di nkan, da wo ho adi kyerɛ me kakra, woyɛ hwan? Ɛnyɛ asɛm. Yɛka sɛ Hana, Hana ne hwan? Hana, pakyɛw, Hana no ara ne me a metie yi. Mhm. Pakyɛw, me haw nyinaa ne sɛ, Mhm. bere a meba wiase no, me ne me papa Mhm. ɛsi yɛ soso a, me papa kɔgyaeɛ. Mo papa wu mo papa wu gyaa mo. Wanwu, ɔte ase paa. Producer, wode bɛyɛ producer, yɛ ɛyɛ live program na ɛyɛ nti no anything can happen. Yeah, me producer Benito no no, ɔbɔ adwuma papapapapapa. Credit no nyinaa no momfa mma no. Wo papa no ofiri mu gyaa wo? Pakyɛw, wamfiri mu, ɔte ase paa, baa Ɔte ase. ɔgyae mpakyɛw. Ɔgyaa mo hɔ kwa. Pakyɛw. Ɔdwane gyaa mo. Pakyɛw. Wanhwɛ mo. Pakyɛw daabi. Ɛna ɛyɛ dɛn? Nti menyiiɛ mennim no, yɛ maame brɛɛ yie. Berɛ a yɛabrɛ no meka sɛ mɛka yɛmfiri ha ɛnnɛ. Nti berɛ a menyiiɛ no, nti ma sukuu kɔ no koraa pa bɛyɛ den kakra. Nti me ara ɛduru anɔpa a na makɔbɔ paa kakra, awia na mabɛsi akɔ sukuu. Kakra nkakra saa afei mehwɛ a mabrɛ. Na me so megyae. Da koro na meka kyerɛ maame sɛ o, pɛ sɛ mekɔ Meba Kasoa, saa ta na yɛwɔ village yɛfrɛ no Dankyira. Na me so meba Kasoa bɛyɛ adwuma kakra. Na mede baa Kasoa bɛyɛ adwuma kakra kakra na me sa baa Mahema ɛhɔ yɛ Kalabule ha yi ara. Nti emu ara na gya me bɛnyaa barima bi a ɔse ɔbɛwale me na ɔno nso me ne no hyehyɛ hɔ ara na gya menyim yɛ mewoeɛ. Ɔyɛ wo ho adeɛ? Mpakyɛw daabi, wanyɛ me ho adeɛ mpakyɛw. Mewoo wiee no, afei deɛ ɔnhwɛ me, ɔmfa yɛn ho koraa, ɔnsɛ hwee. Nti me ara na mehwɛ akwadaa no ara nkakrankakra. Infact na mebrɛ, mebrɛ ankasa, ɛnyɛ easy. Nti ɛno akyiri, me ara mebɛfaa Kwadu soɛ yi ara, mesoa Kwadu kɔ akyi, ɛno ara na mede hwɛ me ba, de hwɛ me ho. Ɔno nso bɛnyiiɛ. Kwadu no ara na megu so tɔ, nti mese berɛ a Me papa nni hɔ na yɛabrɛ no, ɛwɔ sɛ me so menyin yie. Mawo a papa nni ho yi deɛ, ɛwɔ sɛ me so meboa, meyɛ biribi to hɔ ma me ba no daakye. Na ɔno nso anyɛ dɛn ammɛbrɛ. Nti kwadu no ara na metɔn de hwɛ no saa ara. Nti ɛno akyire na mesan bɛhuu barima foforɔ, ɔno deɛ ɔse ɔbɛware me. Nti first one no deɛ ɔno wɔyɛ abrɛ a woanyɛ wo ho adeɛ? Pakyɛ daabi. Okay. Wanyɛ me ho adeɛ nti Na ɔbɛgyae hɔ saa. dɛn na ɛbaa sɛ wo ne bɛɛma atena womma no nyɛ wo ho adeɛ? Mpakyɛw saa tam de na akɔyɛ sɛ yɛnhyɛ da nnim biribiara Na saa. akɔyɛ sɛ moama no dada ɔdɔ no bi. Okay, okay. Ɛna ɛmaa no baa saa. Okay. Nti wei no so saa ɔno so bɛhuu me no na ɔse ɔwɔ yere but na mese mempɛ. Ɔyɛeɛ ara mese mempɛ ɛna agya mebɛpene maa no. Nti yɛwɔ hɔ yi wɔ hɔ wɔ hɔ ara na so me ara me so sesei deɛ mehwɛ a ɔwɔ yere ɔngyaa me na me nso membɔ me bra ɔno nso sɛ ɔmpene. Nti aberɛ a meyɛ m'adwene sɛ megyaa no no, ɛno mmom na mekɔhu sɛ menyim. Oh! Nti na sika na na ɔwɔ nti a wokɔdii n'akyi anaasɛ dɛn nti a? Ɛyɛ asɛm o. Na ɔnhyɛ da nni sika mmom deɛ but ɔhwɛ me. Okay, na ɔhwɛ wo. Mpakyɛw ae. Okay, nti yɛmfa no sɛ hwɛ a na ɔhwɛ wo nti. Mpakyɛw ae. Okay, yɛntoa so. Ɛna agya, menyim ɛ, menyim a meka kyerɛɛ no no, ɔse ɛnyɛ ɔno. Obi Maka a wo ne no atena a waboa no a wahwɛ no, ɔse nyɛ ɔno na ɛnyem wo. Ɛyɛ asɛm Ɔse o. ɛnyɛ ɔno. Sɛ Me me, nuaba, hmm. asɛm wei, dwene, wote, wodwene ho sɛn? Ɔne no na atena o. Wanyem no, ɔse ɛnyɛ ɔno. Hmm. Deɛ ɔmma n'ano nsi nwie na yɛnhwɛ Yɛ, deɛ yɛnkɔ, ɛbɛkɔ toa so. so, toa so firi hɔ. Nti ɔse ɔnyɛ ɔno, meka toa so, ɔse ɔnyɛ ɔno na mese ɛnyɛ hwee, mede ne nyinaa ama Nyame. Nyankopɔn bɛhwɛ me, ɔbɛma me ahoɔden ama mayɛ adwuma kɔpem berɛ a mɛwo akɔlaa yi, ama mahwɛ me, nti menyi nso ngu da. Okay. Na Nyame adom, kakra nkakra ara na mebɛwoeɛ. Na me san start three months later na me san start m'adwuma. Ɛno ara na me gu so ara mehwɛ a mabrɛ ankasa. Ɛna da bi m'adamfo bi bɛka kyerɛ me sɛ o wɔtɔn asaase wɔ baabi nti yɛnkɔtɔ na yɛnkyɛ. Na me so fine mɛtɔ na masi dan wɔ so ama me mma daakye. Nti me ne no kɔɔ yɛkɔtɔɔ asaase no kyɛ na yɛstartee dan nti mekɔ akyi ara mebrɛ ara kakraka one month a menya Kapre bi a na makɔ site na agya yɛakɔyɛ adwuma kakra. Nti afei deɛ ɛduru baabi kɔdu soa no masoa mabrɛ na me so mete akwantuo bi bi akwantuo yɛ bi a na me so ɛneɛ mɛkɔ. Nyame adom na mekɔ ba a na mede abɛtua ɛdan no so. Na ɛyɛ akwantuo bɛn? Ɛɛ outside. Ɛɛ outside countries. Travel mpakyɛw. Ɛyɛ kuro bɛn so? Ɛyɛ Jordan. Okay. Ɛna me kɔ huu agent no na ɔmo yɛɛ biribiaa ɛmaa me na gya me de kɔɔeɛ. Nti me kɔɔeɛ no me gya nkɔla yi ɛma papa no. Saa time nso na me ba panyin nso wɔ me hɔ. Nti yɛmfa no sɛ wo kɔ na wawo mma mmienu? Mmienu. Okay. Nti na me gya wei ɛne panyin no ɛwɔ hɔ. Okay. Nti na me se mɛkyere ba yɛ last born ɔmo bɛhwɛ ɔmo wɔ baabi a me te. Na ɔse agye sɛ ɔbɛfa ɔmo kɔ village hɔ na me nso mese o mempɛ village hɔ nti meekɔ yi mɛyɛ adwuma nti mɛsɛne wɔn sika nti wɔmmɛhwɛ nkwadaa no ɔse ɔnyɛ na me so ɛnna m'akyiri ba so ɔmmɛfa panyin no na anka mengya wei no ma me papa ɔno nso sɛ ɔnyɛ infact na ayɛ den saa tam so na ɔmo afrɛ sɛ biribiara ayɛ ready. Nti na esu ne awerɛhow paa. Nna papa no se o, ɛyɛ wei papa, ɔse ɔne me nkɔpa ne yere no kyɛw sɛ ɔngye nkɔlaa no ma menkɔhwɛ. Mekɔka kyerɛɛ no, ɔdeɛ sɛ ɔyɛ ɔgye wɔn, na Nyame adom mekɔɔeɛ. Mekɔduruiɛ so, mekɔsuaa fie papa mu. Ɛwɔ ɛyɛ Jordan Jordan hɔ no, mpakyɛw. okay. Nti meyɛ adwuma, ɛmaa susuiɛ, ɛna papa no bɛbisaa me sɛ, hwan na mɛsɛne me sika ama no Ghana aberɛ a mekɔ a mɛkɔ akɔtu me sika pɛpɛpɛ. Na mese o, saa time nso ɛhɔ no yɛtɔ credit ma wo a, wonya yɛ call seconds pɛ na asa. Nti wɔtɔɔ credit ma me, mefrɛɛ me nua no, ankɔ. Ɛna mefrɛɛ wei papa, ɔno deɛ ɛkɔeɛ. Ɛna mekaa asɛm no kyerɛɛ no. Na ɔsuu sɛ saa deɛ a, ɛnneɛ ɔde ne biribiara bɛsɛne wɔn, na wɔasɛne sika no afa so ama no. Ɔsuu. Nti ɛma nte duru a, ne papa no ayɛ dɛn asɛne sika no ama no. Nti ɛbɛduruu mmerɛ bi, afei wɔ hɔ a ne papa no ankasa bisa me sɛ, Baby, wogye di sɛ sika a woresɛne kɔ Ghana yi, wokɔ a wobɛkɔ akɔtu sika yi pɛpɛɛpɛ? Ɛyɛ Jordan papa no a na ɔne no yɛ adwuma no? Paatwoo, ae, oburoni no. Ɛna ɔbisaa me saa, me so menim no, megye no di nti no, ɔnyɛ saa. Na ɔse o. Nti ɛmaa nte so na meka sɛ ɔnsa ne sika no pɛ, ne papa no ayɛ dɛn asan abisa me saa. Nti afei ɛbɛduru baabi na me so daabi asɛm yi mente aseɛ. Mebɔɔ mpaeɛ faa ho. Na me bra, mebɔɔ mpaeɛ, Awurade ma mehuu sɛ mebaa Ghana no, na mekaa sɛ megye sika no, papa no ɔyɛ me tɔsotɔso bi, like Nti wadi sika no. me ba o, yɛ so wobɔ duam kakra. Wokɔdii how many years wɔ Belgium hɔ? Ɛɛ Two Jordan hɔ? years, Two years, two months. two months. Ɛna wosan baa Ghana. Nti nipa no a wosɛndee wo sika no maa no no, ɛyɛ ɔbarima a na wo ne no te? Ɛyɛ ɔbarima a ɛyɛ me ba no papa. Wo ba no papa Pakyɛw. ɛna na wo ne no te? Pakyɛw. Okay, nti eh, woyɛ adwuma no nyinaa, contract no nyinaa wui ɛna wobaa Ghana? Pakyɛw. Okay, wobɛduru Ghana no deɛn na ɛsii? Nti mebɛduru Ghana no, Na efiewura bi a mepɛ dan wɔ no hɔ sɛ metena hɔ na agya na mede asiesie me ho ansa na makɔ. Na ɔse o mentena mu for 6 months na memfa nsiesie me fie hɔ na menkɔ. Ɛna mese yoo. Nti meka kyerɛ mebae no papa no sesaa document, receipt no nyinaa bɛguu hɔ maa me so me sika nyinaa ni, biribiara wɔ hɔ. Na mese yoo. Nti ɔno deɛ ɔmma me rest for one week bi na yɛakɔ bank na makɔhwɛ sika no yɛayɛ nea ɛbɛyɛ. Ɔse yoo. Bra ne nyinaa mu wanka hwee ankyerɛ me sɛ sika no nni hɔ. Because abere abere nyinaa me mesɛne sika no ɔse ɔde akɔgu m'account mu. Ɛwɔ Ghana ha? Ɛwɔ Ghana ha. Nti me deɛ menim sɛ sika wɔ hɔ ma me. Nti a week later na me so papa mpakyɛw o ɛnɛ yɛnkɔ hɔ na menkɔhu sika dodoɔ a ɛwɔ hɔ na yɛnkɔyɛ adwuma no ntɛmntɛm. Ansa na ɔfrɛɛ me sɛ baby ɔba mekyɛw aa. Na ɛda mu ha yi a na wagye office ha yi a na ɔde yɛ saa akwantuo no. Papa mekyɛw na ɔde sika no ayɛ dɛn ayɛ biribi nti 6 months later ɛna sika no yɛ dɛn ɛbɛba. Na me so oh papa, adɛn na woyɛ me saa? Na wonim sɛ sika yi woayi so na wonka nkyerɛ me. Mebaeɛ nso woantumi anka hwee ankyerɛ me up to one week ɛkɔ 2 weeks yi a mepɛ sika de akɔyɛ adeɛ ansa na wobɛka saa asɛm yi akyerɛ me. Bra, in fact ɛnyɛ Nyame a, ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ Nyame a nka ɛnyɛ easy. Nsɛm deɛ wɔ hɔ na yɛnhwɛ o. Wakɔ akɔdi ɛyɛ obi man so awei. Wakɔ ara 2 years 2 months ana 2 years 2 months na wobɛba fie na wannya hwee amma. Na yɛmfa no sɛ yɛnkɔ akwantu because yɛwɔ mmerɛ kakra. Yɛnkɔ akwantu mu hɔ kakra. Wowɔ akwantu mu no hɔ na hɔ weather no te sɛn? Adwuma bɛn paa na na woyɛ no wɔ hɔ? Pakyɛ hɔ deɛ na meyɛ house helper, mewɔ fie a mesiesie. Siesie nneɛma. Okay, yɛnkɔ yɛnwura yɛndi hɔ no nkɔmmɔ kakra. House helper no na adwuma bɛn pɔtee paa na na woyɛ wɔ hɔ? Pakyɛ hɔ no mesɔre anɔpa a, meprapra dan mu hɔ nyinaa na mamɔbo hɔ no nyinaa. Na afei ɛyɛ kakra a ɔwɔ tam a wɔdidi na papa no ama yɛakɔyɛ aduane na mayɛ aduane ama wɔn. Nti hɔ no na mmerante because matete sɛ sɛ wonya tu saa kwan no na wonya kɔduru hɔ a fie hɔ titiri no yɛmfa no sɛ adwuma mu ha sei yɛwɔ ɔkoma ɔkamafo Clement wɔ ha, yɛwɔ yɛ manager Emmanuel Anka, Mister Emmanuel Anka, yɛwɔ Benito, me deɛ me menka ho. Sɛbi mmarima no bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na wɔpɛ sɛ mo a moaba hɔ bɛyɛ adwuma no wɔn ne mo da. Wofaa saa experience no bi? Pakyɛ daabi. Ɛno deɛ woanhu bi? Pakyɛ daabi. Ɔwɔ papa ɛɛ bɛrima baako wɔ hɔ ɛka papa no ho ɛne ne ba abaayewa baako but ɔmo nte saa. Ɔmo deɛ nte saa mmarima Ɔmo no yɛ nte good. Ɔmo yɛ good. Okay. Um, nti wɔn wɔamfa haw biara mu saa Pakyɛ. ɛna ɔde baa Ghana. Pakyɛ daabi. Nti ɔbɛduu Ghana no ɛna saa atorenkyɛm wei no wobɛhu yɛ. Pakyɛ. Yɛntoa so. Berɛ a papa no kaa sɛ ɔde sika no ayɛ adeɛ no, feelings no wohu no sɛn? Na na ɛnyɛ easy ma me. Na afei de na m'ani awu. Mehwɛ berɛ a makɔ brɛ wɔ hɔ a, awoɔ nte sɛ na ɛnyɛ easy nanso mede ne nyinaa ma Nyame. Ɔdɔfoɔ, nsɛm wɔ hɔ dwumadie ɛna megu so a mede brɛ wo HYTV so ɛnɛ. Ɛnɛ yɛ Freda, na ɛnɛ Freda yi deɛ na nsɛm a ɛkɔ twi kɔ brɛma na mede brɛ wo. Yɛn nua baa Hannah se ɔhaw a ɔkɔfa mu nyinaa wɔ ɛyɛ obi man so bɛduru Ghana no, ɛyɛ bɛrima a sɛbi ɔne no atena na in fact ɔmo ɔmo adi ɔmo nkitaho a sɛbi koraa ɔne no wɔ ba no, bɛrima no disappoint no. Sika a ɔkɔbrɛ a ɔde brɛ bɛrima no nyinaa no, bɛrima no ayi so sika no kɔ a wannya penny koraa amfiri mu. Metwa me ho kakra ba na metwa me ho kakra ba a na yɛde deɛ ɛwɔ no abrɛ wo. Metwa me ho kakra aba. Metwa me ho kakra aba. Nti ɛda no ɛbɛyɛ dwe sane sɛ. Sɛ wo ankasa no wo wo obi ba na wo ne no atena, wo ne no atena mo like ɛbɛ nyinaa ba mu na watu kwan na watu kwan na sɛ woyɛ ne sei a, nti da no duru a wobɛfa no tɔɔtee ni. Okay, ɔka kyerɛ wo sɛ wayusu sika no na ɔde sika no bɛma wo, wamfa amma wo, sɛn na na wosi ho feelings no? Mpakyɛw na ɛnyɛ easy nti afei deɛ ɛwɔ hɔ ara na wabrɛ me 5 million na agya yɛyɛ ɛno ara na yɛdie ɛno ara nso na na masan de akɔ site hɔ na makɔtɔ block kakra na mama masonfoɔ ayɛ dɛn ayɛ adwuma ama me. Bi wɔ hɔ a 2 million ɛno ara na yɛdi kyerɛ sɛ sika no deɛ basaa afei deɛ ɛdu baabi a ɔnyɛ bi mpo ma me na me ara meyɛ dɛn me forget no. Nti me nenam a na mebɔ mpae sɛ Awurade ɔmma me adwuma a mɛyɛ bi. Hmm. Okay, eh, amanfoɔ bebree ɛrehwɛ wo. Um, uh, hmm. Eh, Ahuntasɛm Eric, ɔhwɛ firi Spain, ɔse thank you bro. Eh, ɛna wei nso yɛ stu, Studiam, ɔse hmm, it's life. Hmm. Eh, w'asɛm no ɛyɛ. Sesei, atiefoɔ no adɔfoɔ ɛhwɛ me sesei yi, deɛ na wopɛ sɛ ɔmo yɛ ma wo? Mansu, eh, mansu, oh, hmm, woyɛ saa a, me werɛ mpo aho. Gyae su, gyae su. Mpakyɛw sesei, nea ɛma me werɛ aho ne sɛ, mepɛ yɛ bɛda. Efie a mekɔ ayɛ, maame no sɛ mentu. Ao. Mentu abere a ɔmma me date na na wabɛgyina me so kyenkyena sɛ mentu. Nti no metie mapake nneɛma no agu dɛm makye a menni obi a ɔbɛma me da bɛpake nneɛma no agu. Nti m'adamfo bi wɔ ha yi a ɔmo ɔhwɛ so ma me bi mu. Ɛdan no bi wɔ hɔ bebree by plastic nim, window nim na mesuo mapake nneɛma no agu baako no yɛ ada hɔ saa. Nkakra nkakra na yɛahwɛ nea Nyame bɛyɛ. Nti mefiri ha yi a, mɛkɔ akɔpake nneɛma na abɛgu dantuo no mu na me ne me ba no ada. Um, um, Ɔtefo, um, ah, menim deɛ menka. Ɛyɛ, gyae su. Um, yɛnkɔ, yɛnkɔ bio. O last born no, um, ɔno nso ne papa wɛ. Ɛyɛ dɛn, o last born ne papa wɛ. Ɔno nso mebaeɛ no, na ɔbɛhuu me sɛ ɔbɛware me. Nti ɔkae sɛ asɔre a wɔkɔ no, yɛ so woyɛ wo ba no ho adeɛ ansa na wo ne no ayɛ dɛn atena. Nti ɛsɛ ɔso sɛ ɔbɛware me, nti ɔpɛ sɛ ɔware me. Ɛna me nso mese yoo. Me a na mempɛ sɛ me ne barima biara mɛsan atena bio. Mawo mmienu, mepɛ sɛ mesiesie me fie na me ne me mma ayɛ dɛn akɔtena mu na mayɛ alaala de ahwɛ wɔn because wɔn nni ahwɛfoɔ. Ɛna ɔse ɔno deɛ ɔnte saa nti ɔbɛware me ɛna mese yoo. Nti da biara ɔba me hɔ yɛbɔ nkɔmmɔ a na ɔkɔ. Nti afei deɛ ɔbɛduru sɛ ɔbɛkɔ akɔhu me busuafo. Nti ɔfrɛ me busuafo ne ɔmo kasa ne ɔmo bɛgye no. Nti ɔhyɛ time sɛ yɛbɛkɔ. Yɛayɛ biribiara awie nti me nnamfofoɔ se o bɛrima a wonkɔ ne hɔ sɛ ɔwɔ yere sɛ ɔwɔ biribi wɔ hɔ na ɔdaadaa wo wonnim. Nti ɛwɔ sɛ wokɔhu baabi a ɔyɛ dɛn ɔte ansa na wakɔyɛ dɛn wakɔhu wo busuafoɔ. Na mese saa ɔmo se aane na mese yoo. Nti da koro na mese merekɔ akɔhwɛ ne fie. Nti agya mede n'akyi kɔeɛ. Mede m'adwene mu fine yɛkɔeɛ merebɔ nkɔmmɔ awieɛ mese o merekɔ. Na me na mennim sɛ wato pono koraa ayi key no afiri mu. Nti mese merekɔ a ɔse ɔma menkɔ. Ah na ma menkɔ ɛ? Ɔse ɔma menkɔ. Na adɛn a? Ɔse agye sɛ sɛbe ɔne me yɛ bi. Na mese ah na wɔ asɛm a woka yi. Ɔse ɔne wo yɛ dɛn? Ɔse ɔne me yɛ biribi. Na mese o na wɔ asɛm a woka yi nyɛ saa na yɛkaa no na afei deɛ ɛyɛ dɛn? Na ɔse ɛɛ sɛ mayɛ ready. Mese merekɔ akɔhu abusuafoɔ a sɛ ne nyinaa ayɛ pɛ. Na mese o daabi. Yɛnka no saa. Nyankopɔn nso anka no saa. Ɛna w'ankasa nso wobuee w'ano kaeɛ sɛ wo ne me nyɛ biribi ansa na woakɔhu m'abusuafoɔ. Na afei ɛyɛ dɛn na yɛabɛduru awie a woka sɛ bra yɛ yi ara. Sɛ na nkurɔfoɔ nso nim me wɔ borɔno so a, 22 years mu na mewɔ yi. Ɛwɔ a, obiara nnim me. Da, mɛyɛ dɛn na makɔteatea mu? Barima ne ɔbaa nso, ahoɔden no ɛwɔ he? Ɛne sɛ, ɛde wieeɛ, ɛne ne akwadaa yi aketaa me. Nti meyɛyɛɛ saa mabɛhu sɛ menyim no, wanka hwee deɛ, ɔse o, ɛnyɛ hwee. But yɛwɔ hɔ ara bɛyɛ sɛ one month, 2 weeks, ɛna mete sɛ wakɔnyim girl bi. Ah! Bɛrima no a wo ne no te no a wafɔ so ma ɔne wada no, wasan akɔ akɔnyim obi. Ɔkyerɛ. Ɔsan akɔnyim obi. Ɔbɛka kyerɛ me sɛ, ah, na adɛn na woyɛ saa? Ɔse o, ɛyɛ accident. Na mese ah, ɛnyɛ hwee. Wo deɛ, anyɛ aba awie. Na mmom ɔnka sɛ ɔyi nyinsɛn ama nipa no nti ɔno deɛ ɔma no wo. Na ɔse o. Afei deɛ mewɔ hɔ ara na ɔbɛka kyerɛ me sɛ memma no kwan na ɔnware girl no mmom. Na mese ah, woware girl no mmom sɛ deɛn? Ɔse ɛɛ, sɛ mese mempene a, nea waka na waka no. Anko, ɛna me nso mese mempene, ɛno ano no. Up to nnɛ, sɛ nnɛ na ɔde 1 cedi anaa 20 pesewas wɔbɛbrɛ me sɛ memfa ntɔ aduane ma akwadaa no, anaa memfa ntɔ pampers mpo a, medaadaa Nyame. Atiefoɔ, sɛ wohwɛ me saa bere yi na ebi a wopɛ sɛ wofrɛ ba dwumadie no so a, ɛyɛ 050 030 29 05713, 050 29 05713. Wobɛtumi nso de ɛyɛ o comment agya ɛwɔ ɛyɛ Facebook na yɛakenkan de ama wo. Na asɛm no ɛyɛ awerɛho, me ti koraa yɛ me ya. Nti me nuabaa, brɛ mu kakra na merɛ aho. Ɔn sɛ me mafa haw bi mu kakra te sɛ yɛmfa no sɛ wote baabi na obi tu na wayɛ stranded. In fact, ma pass so ma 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 pass mu bebree. Like merɛ aho. Asɛm no emu ɔya. Ansa na mekasa no, yɛbɛkyia etiefoɔ a wɔrehwɛ HYTV ne Yoko FM nyinaa. Ɛyɛ York. York FM nyinaa. Yɛda Nyame ase sɛ wama yɛn saa nkwa wei na aba abɛto yɛn. In fact, people know how I talk, and me talking this way no na kyerɛ sɛ me a metumi hu sɛ Nana Akyerɛmudeɛ koraa wate ne su saa. Asɛm no mu ɔya. Like traveling all the way from Ghana, going to someone's country for you to go and do something to survive for 3 years. I don't know. A contract na 3 years. And now, madam, how many? Atwa yɛ deɛ na 2 years. For 2 good years. What you say? Going to Jordan for 2 years. Awɔ ne snow. Omo kra mate sɛ omo nsuo na ɛtɔ ice block. Patwa. Ɔmo nsuo na ɛtɔ na yɛn yɛ deɛ no yɛhu ne sɛ sin ɔmo deɛ no ɛtɔ ice block. Working there for solid good 2 years. Na wode sika bɛma bɛrima sɛ, oh, me ne wo na ɛbɛbɔ bra. Nti menye wɔ asase half bi wɔ hɔnom. Mekɔ metu foundation dada. Nti no yɛnhwɛ na yɛnyɛ na biribiara nkɔ yie no. Na wagye sika no a, wo mpo nkafa yɛ biribi ɛ. Saa asɛm yi na yɛ a mekɔkaa ne yɛsɛ na maa na ɛhɛn me meyɛ akɔ baabi foforɔ no. Ayɛ a na mu ɔya. See, even woma obi biribi sɛ ɔmfa nyɛ biribi ma ɔne wanya, ayɛ a na ɛyɛ ya. Ɛyɛ. Ɛyɛ ya o bra. Merɛ aho. Na ɔne ɔwɔ mba wɔ hɔnom. Sɛ nka ɔni mba koraa mpo a nka ɔbaeɛ nka ɔde ne ti bɛhwehwɛ mu na wahwɛ biribi a ɔbɛyɛ. Ɔwɔ mba wɔ hɔnom. Na wahwɛ n'anim a sɛ ɔde yɛmfa ne sɛ 20 million na yɛde ma no every month bi a, calculate 20 by just one year. Na ɔbɛbisa wo sika ama no 500 asa ama no 100 Ghana. 200. 200. Woka ne nyinaa bɔ mu koraa yɛndu 1000. Adɛn yɛnoa ne sɛn na ambɛn? Mmarima bi wɔ hɔnom a sɛbe ɔmo kyi mu ɔden. Let me say it this way. Mmarima bi wɔ hɔnom a ɔmo kyi mu ɔden pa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 . Adɛn? Dɛn na abayewa wei yɛ o? Deɛn paa na ɔyɛ o? To that extent sɛ you spend her money unexpected. Ɔwɔ hɔ no mu nyinaa ɔnim sɛ ɔreyɛ adwuma Ɛde aba fie. Ɛde aba fie de abɛhwɛ ne mba because wagya nkwadaa wɔ n'akyi. Wonim. Wonim sɛ ɔntumi mmoa no a, nka ɔpɛ obi koraa mpo a, ɔhɔhoɔ bi de gyaa no mpo a, nka by this time ɔbɛtumi ne no atwe wɔ police station. Sɛ nka ɔde ma ɔhɔhoɔ bi mpo a, Ɛna nka meka no. ɔbɛtumi akye no koraa mpo Ɛna asie. meka sɛ nka Yes, ɔbɛtumi ne no atwe yeah, wɔ ɔno, police station. ɔno wɔ ba. But in this case no, Sɛbe, dɔ ɔ yɛse ɔ ɔdɔ ɔdɔ ɔ a ɛnɛ na me ne obi rekasa, m'adamfo Abigail Boadi, na me ne no rekasa sɛ ɛwɔ sɛ menya adagyeɛ na mehwehwɛ the word ɔdɔ, Ɔdɔ, love. lɔlɔ, love, saa word no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ mu pɛnsɛmpɛnsɛm paa because wokɔ wura bi mu a, ayɛ a na wonte aseɛ o. Yɛka sɛ ɔdɔ afiri ani but me ayɛ a na me nkyerɛkyerɛ mu no menhu no saa o. Nsɛm no mu ɔya o. Nsɛm no mu ɔya. Nsɛm ne nsɛm no mu ɔya ɔdɔ ɔdɔ osu no a osu no deɛ ɔbɛma nhwɛ a ɛhɛn yɛbɛgyae yɛbɛgyae program wei na yɛn nyinaa yɛsu bi de aboa o. Yɛn nyinaa yɛsu bi de aboa because asɛm no emu emu ɔya pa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  asɛm no mu ɔya. Na ne nyinaa akyi koraa mpo no, nka waba yi, mmienu yi, wɔn ani afi, nka wɔreyɛ adeɛ a nka wɔbɛboa no ne adeɛ. Wate aseɛ? Mmienu yi a wɔgya wɔn yi, wɔn ani afi, wɔtumi, wɔn ankasa tumi dware. Na aberanteɛ, wo se w'ani gye me ho, wobɛware me, mewɔ mma mmienu. Ɛhɔ koraa na ɛyɛ me ya no o. Wonim ne situation no dada, wonim berɛ a wakɔbrɛ wɔ Jordan abɔntenman so. Nti ɔbaeɛ na ɔkaa n'asɛm kyerɛɛ wo na anyɛ wo mmɔbɔ? Ɛdeɛn, deɛn na yɛregye wɔ asase yi so? Deɛn, deɛn paa na yɛregye wɔ asase yi so? Ateasefoɔ asase yi so, deɛn na yɛregyeɛ? Ɛyɛ, ɛwɔ mu sɛ barima tumi ware dodoɔ, ɛno deɛ Bible koraa nkyerɛ sɛ barima nware baako anaa mmienu, bɛ, barima tumi ware dodoɔ. But ɔwɔ sɛ wohwɛ nkwadaa no a wode wɔn aba ateasefoɔ asase yi so. Da biara meka sɛ erm I always support polygamy, wobɛtumi aware dodoɔ but ɛno ne wo bɔtɔm. Wobɛhwɛ a na me ne wo MD koraa mpo reka sisi a sɛ ɛna ɔse ɔno deɛ ɔno ɔfoa awareɛ mmienu ne mmiɛnsa so. Ɔse ɔfoa so? Ɔse ɔfoa so because bible mu baabiara nni hɔnom a yɛatwerɛ sɛ barima nware ɔbaa baako pɛ. But sɛ wobɛtumi, ɔno waware, sɛ wobɛtumi ahwɛ nkwadaa no nyinaa a, sɛ wontumi deɛ a na woatena baako ho saa. Na woahu ne problem a sɛbi ɔwɔ mu, wohu ne problem ɔwɔ mu o na wose yoo mate mɛboa wo, na wohwehwɛ deɛ ɛhyɛ ne nan ntam. Yɛfrɛ biribi sɛ karma o, ɛɛ mɛbisa, me mɛfa akonya wei so, matwerɛtwerɛ nneɛma na mɛbisa no but wo deɛ ma membisa no sisi a. Ma ɔdɔ yɛ wu, mesrɛ wo, womfom obiara da. Mepɛ sɛ menka asɛm bi nti no, kaekae wo tirim, woafom obi anaa? Pakyɛw, mebaa wiase deɛ menkae sɛ me ne obi aham da. Ɛnyɛ Me ne ham obi nso mpo nyɛ sɛ aka. woafom obi. Wo papa ɔnte ase no, eh, me de bɛgya ɔnte ase. Wo papa wanhwɛ mo no, eh, wode yaw bi ne wo papa anya nkitahodi bi ama wo papa aka biribi akyerɛ wo anaa? Pakyɛw, daabi, mente ne nka po da, but me ara mehwehwɛ no ansa na mawu. Sɛ wabɔ dam koraa a, Mepɛ sɛ mehu no ansa na mawu, nti menka asɛm bɔne biara nso ndi n'akyi. Deɛ nti a mebisa saa no, yɛfrɛ biribi karma. Wate aseɛ? Obi wɔ hɔnom a, Nana, ebia na mayɛ wo biribi. Na ebia wode yawdie, woasu ara, me mehu no sɛ adeɛ a meyɛɛ wo no, ɛyɛ akoma mu fann na mede yɛɛ wo no. Wate aseɛ? But yɛbɛdua saa aba no wɔ ateasefoɔ asase so no, yɛasan abu saa aba no wɔ ateasefoɔ asase so. Ɛno nti na ɛma mebisaa no saa kasa no because ebia na, ebia sɛbe wayɛ obi biribi, ɔnnim nti na anka yɛfiri hanom a, ɔkyena yɛbɛpɛ da a, time a, ne yɛakɔpa nipa no kyɛw, ne yɛakɔpa no kyɛw na yɛhu deɛ ɛbɛyɛ because sometimes yɛyɛ biribi a, yɛ a na yɛnnim ade ko a yɛayɛ nipa no nti no, ɛbɔbɔbɔbɔbɔ a na abɔ ayɛ dɛn abɛbɔ yɛn so. Nti na mama bisa no, nti sɛ ɔnyɛ obiara bɔne saa a, na kyerɛ sɛ bɔne a ɛrebɔ ba ne so nyinaa no, ɔwɔ sɛ Nyame tumi kasa, na adɔfoɔ nso tumi yɛ adɔeɛ. Na adɔfoɔ, adɔfoɔ tumi yɛ adɔeɛ titiriw papapapapa. Ɛnyɛ, ɛnyɛ interview a ɛde bɛyɛ, maame awɔsa koraa tie gu me. Ɛnyɛ interview no a wobɛyɛ no, awɔsa, awɔsa ankasa tie gu me. Awurade Nyankopɔn. Me werɛ ahow te Me werɛ sɛ ahow kyɛn wo mayɛ papa. basaa. Like like obi kɔ Jordan to so me wɔ nkurɔfoɔ bebree a wɔatu kwan akɔ saa amanfoɔ Lebanon, Kuwait, Qatar ne saa nneɛma. Nti Akufo Addo kaa sɛ saa adeɛ wei no watwa mu koraa na me na maa no agye akyi na ɛyɛ me dɛ paa. President kaa sɛ watwa saa adeɛ no mu na ɛyɛ me dɛ papapapa but obi nte aseɛ. Obi nte aseɛ. Hwɛ wakɔ brɛ wɔ Jordan abɔntenman so good 2 years na ɔde sika no ama bɛrima sɛ me ne wo na ɛwɔ hɔ, nkwadaa wɔ hɔnom, fa hwɛ nkwadaa no. Wate aseɛ? Na woatumi ahwɛ Nyankopɔn anim. Wo deɛ, wo deɛ, ade ko a wosom, sɛ bosom o, sɛ wofrɛ nananom o, whatever you are doing, woatumi ahwɛ ade ko no anim adi abayewa wɔ sika. Ɛno nti nkɔnkɔda. Wohu sɛ ɛyɛ a na meka biribi, obi bɛka sɛ, abusua pɛ adeɛ kyiri ka o. Sɛbi, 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 yɛ maame tena ha mu, ɔnte ntɔ sisi a na yɛnhwɛ. Eyie bi a wɔbɛyɛ ne nsawabɔdeɛ bi a wɔbɛgyeɛ no. Na ne, ɔno ara ne nua mbɛhwɛ ne mba mma no. Ɔno ara ne nua mbɛhwɛ ɔno ne mba ma no sɛ ɔntumi nhwɛ. Ee, hwɛ sɛnea wɔsan te agu me. Mummy, mummy, sɛ sɛ abusua ne wɔ yi, abusuafoɔ no ɔmo wɔ yi. Pakyɛ ɔmo wɔ hɔ. Na nti yawdi a ɔnam mu yi, ɔnni abusua. Me, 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 me papa nua bi na ɛkaa n'asɛm sɛ, bɔdamfoɔ nam hɔnom yi a yɛhu no so mfasoɔ sɛ mfasoɔ biara nni no so yi, fa kaa bɔ no na hwɛ. Kɔm tumi de me ba ee, me wu akwadaa yi. Ɛtɔ da bi a kɔm tumi de wo nam. Kalabulefoɔ Awurade nhyira wɔn. Asɛm o. Yɛdidie mu, yɛdware mu, light bill nkurɔfoɔ na ɛtua. Fie a mete mu ansa na maame no tu me first one no, Afiefo nyinaa, mentumi mbobɔ wɔn din. Awurade nhyira wɔn, ɔnyɛ wɔn kɛseɛ ne Kalabule ne mantam ha nyinaa. Wɔn a wɔaboa me nyinaa wɔ me haw. Awurade nhyira wɔn. Ɛnnɛ ɛnnɛ no nyinaa, obiara nni hɔ a mebisa wɔn sika koraa a wɔmfa mma me. Nea mabisa biara nso wɔmma me. But ana mefɛre sɛ mmea paa nie na manane srɛsrɛfoɔ yi. Nti ɛto da bi a, Mese Awurade fa me bɔne kyɛ me, na fa me nkoasom bɔne kyɛ wɔn, na fa wɔn mogya no a ɔhwie guu wɔ Kalvary bepɔ no so fa pepa yɛn bɔne, na ɔngye me ne me mma no da koro ɔnku yɛn na yɛnkɔdi daa daa. Ɛno deɛ nka, Dabi, ɛno deɛ nka. monkasa. Nti daa na meka Ɛno, kyerɛ ɛno Nyankopɔn nko sɛ ara sɛ deɛ manka mesrɛ ne wo, Yesu a ɔmfa me mesrɛ wo, bɔne ɛno nkyɛ nko me. ara deɛ, ɛno nko ara deɛ. Atifoɔ, Nti. sɛ wohwɛ me saa berɛ yi a, aha yɛ HYTV ɛne York FM nso ɛna wohwɛ yi. Nsɛm wɔ hɔ dwumadie na mede bra wo. Mo na mo na mo ka sɛ mo nte me nka ɛna program no mo gyae no. Ɛwɔ HYTV sisi a wohwɛ me yi. Mebatɔ ebia wopɛ sɛ woboa yɛ maame, wopɛ sɛ wo support. You just want to support. Anaasɛ wode ma mene ka mfa eh, number wei nto dwa anaasɛ producer fa number no to ɛyɛ screen na sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi afrɛ aba mu. Ɛyɛ 05 eh, 030 030 29 05 713 030 29 05713 Egu, yɛde bɛgu screen no ase na woatumi afrɛ na woaba mu bi na woaka nkuranhyɛsɛm bi de akyerɛ yɛn maame yi. Yɛn maame kita mma mmiɛnsa na Fofi Antoata, eh, papafoɔ no ɔno ɔmo nyaa saa mma yi nyinaa no obiara dane n'ani de aba bɛhwɛ no. Like sɛ bi menka sɛ ɔyɛ basabasa, ɔba ɔyɛ nyamesom ni. Ɔbaa kama kama, ne ho fɛ, ne ho ɔfɛ o. Na adeɛ baako a na medi ho yaw ne sɛ ohu me a, ɔsɛ o Obolo, ɔne me di nkɔmmɔ da na I don't know sɛ This biribi is what sei she's going na through. Oh ɛrekɔ nansa mpo so. na nka mpɛ sɛ mebisa sika mfa start adwuma but na mefɛle. Yeah, na mefɛle nti papa na ɔyɛ mobile money no. Nansa ɔkaa sɛ ɔbɛto koraa na mesɛ nana mepakyɛw woma me sika bi a na mefɛ start adwuma hwɛ me wɔ fie kɔm adi me ne me mma. Ɔsɛ baby metu kwan woha me. Mesɛ nana wo na ɛyɛ a woboa na wokɔ na wama me sika bi a mɛyɛ dɛn? Na ɔhwɛ na ɔma me 50 Ghana na mede start banku ne mako kakra nkakra. Abusua, sɛ wohwɛ me a, mma no nnyɛ wo sɛ wohwɛ me saa bere yi no wobɛsuro anaasɛ wonya hu video no wobɛtwa mu na woakɔ. Bɔ mmɔden na bra. Na kakra biara no a wobɛwɔ a wode bɛsɔpɔte obi ayi no afiri ne haw mu no, ebia ɔkyena nko bi ne mma yi ba abɛyɛ nipa titiriw bi, ɔde haw ne awerɛhoɔ ba abɛfa aduro na wanom na wawu akɔ. Ɛbɛ, ɛba saa a, ɛbɛha adwene. Yɛwɔ mmerɛ kakra, yɛwɔ mmerɛ kakra koraa, yɛbɛkɔ so ne no adi nkɔmmɔ pa ara. Ne haw nyinaa no, ɔbɛka. Na ɔka a, wei deɛ yɛnnuru baabiara o. Yɛnnuru baabiara. Afei na waka, yɛmfa no sɛ half part. Yɛnnya nkɔɔ part one mpo na aduru part two, na yɛde ending. Nti mesrɛ wo, mma wo ho nnyɛ no ahi. Yɛte bi bebree, yɛhu bi. W'ankasa bi ato wo da. Na mekae sɛ na me ne obi yɛ adwuma na ɛkɔbaa sɛ daba biara oh na otua me ka alright biribi biara but the little thing ne sɛ ne nua baa no nsɛm a na ɔka kyerɛ no no ɔmaa no bɛgye dii ma in fact ɛkɔbaa sɛ. Me a mese mɛfiri hɔ. Ɛwieɛ mese o mɛyɛ adwuma ma ɔno nso ka kyerɛɛ me sɛ memfiri fie hɔ. In fact na ɛyɛ den. Na wonim na afei koraa mpo no ɔde polisisɛm na ɛba mamfiri hɔ bɛma polisifoɔ no abɛkye me no ade. In fact na ɛyɛ den. Ɛyɛ den. Wiase sɛ wonya baabi de wo ti to na w'asom dwo a, ɛyɛ na atem sɛ ɛyɛ kyɛn sɛ deɛ wobɛnya adwuma ayɛ anaasɛ woyɛ adwuma na wonya baabi mfa wo ti nto na w'asom Bi mu baabi da da koro pɛ koraa mpo a nipa no ɔyɛ onyame. Ɛnyɛ ɔno so nko ara. Ɔne ne mma nenam. Ɛna wankɔgyina kwan ho ammɔ asawo o, sɛbi sɛbi mesrɛ meka. Ɔne mmarima na ɛwɔ wɔn. Hwɛ sɛ me me ne wo adi nkɔmmɔ na meba abɛsra wo na woalɔko dɔ na wo ne me ada na anyinsɛn aba mu. Woahyɛ me nyinsɛn na wa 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 wagya me agyegya mu. Ayɛ a mo me ayɛ a ayɛ a mo mo mmienu mmaa na yɛn yɛnka nhyira asɛm bi nkyerɛ mmaa sɛ wɔyɛ ade. Nyame nhyira mmaa. Ɛme maame Akua Ankama, Grace Ankama, Nyame nhyira wo sɛ wowoo me de ba de me baa wiase. Me I think sɛ you wowoo me de me baa wiase sɛ I should come and suffer and help peoples. Me me ne hwee ba m'ano no I should I, I should I should say something to people ɛbɛtɔ wɔn akoma so. Saa. Nyame nhyira adwuma wura sɛ ɔno nso de adwuma ani atumi nya baabi tenaeɛ a amanfoɔ haw bi sei deɛ ɛbɛtumi aka. Dwumadie no din de Nsɛm wɔ hɔ. Nsɛm no hyɛ wo ntoma mu a ɛwɔ sɛ wosiane gu fam. Bɔ nsɛm no pɔ. Wabɔ ne pɔ awie no, bɛsiane gu hɔ na yɛnka. Mahana, um, yɛfa no sɛ wei aba from that past years no anaa bɛsi saa mmere no, eh, mepɛ sɛ wokyerɛ tiefoɔ nya aboterɛ kyerɛ kwan a wofa so a wode hwɛ mmɔfra yi, kwan a wofa so a wo nsa kɔ ano, ɛyɛ kwan bɛn so? Pakyɛw, panyin no, me nso mefa mu yie o, Uncle, mefa mu yie. Ne nyinaa mu kɔpie mu koraa ma me maame no me ɔfa mo koraa se me bɛ yie. So na menyɛ bayifoɔ. Asɛm no mu ayɛ kɛseɛ. So na menyɛ bayifoɔ. Uncle, m'akoma yɛ me ya. M'akoma yɛ me ya nti na mesrɛ Awurade sɛ ɔmfa me bɔne nkyɛ me na ɔngye me a. Ɔngye me because ɛyɛ den. Ɛde ɔgo, ɛde. Eh wei eh me me wɔ me blogger bi eh Senior Isaac I think sɛ wo hwɛ me a mesrɛ wo eh tagge ɛyɛ me papa Captain Smart ma me mesrɛ wo na eh bloggers no mo a mo hwɛ me saa wɔ Facebook no mo ntagge tagge mpanyinfoɔ no ɛnfa ɛma me ɛsan sɛ mo ɛna asɛm bi ba sei a eh mo bɛtumi atwitwa agye nipa korɔ ɛne company mepakyɛw aha yɛ HYTV. Wohwɛ me saa bere, ha yɛ HYTV. Na bere a wɔbɔɔ ɔba yi no, na wususu sɛ dɛn na na wopɛ sɛ wode yɛ wo ho? Na wɔbɔɔ ɔba yi no, wo feeling sɛn? Sɛn na wusi huu sɛ wɔbɔɔ ɔba yi no, sɛn na na wusi feeli fa? Mpakyɛw no deɛ Awurade menka na menkaa hwee mankasa mankasa meyɛ di mammɔ so mpo ankyerɛ obi because mennim ade korɔ mennim ade korɔ na ɛsɛ meyɛ bɛyifoɔ mennim ade korɔ. Nsɛm a wɔka nyina mennim ho hwee, mennim ho hwee. Nti na ayɛ me naa bi nti me maame kae koraa mankasa. Maame tumi twa me saa. Ɔde bufuo yɛ papa nhwɛeɛ no, ɔde bufuo na ɛyɛ a ɔde tietie tumi yɛ aa. Nti sesei no ama woanya hu bi wɔ bɛɛma mu sɛ daakye bi wobɛtumi ne bɛɛma asan atena bio? Uncle I'm not sure. Agye Awurade bɛ mu. Na wokɔ asɔre? Pakyɛ ae. Asɔre bɛn na wokɔ? Pakyɛ mm mekɔ Refem sɛsɛɛ deɛ mekɔ Refem but ɛyɛ a me joine two tap ministry foɔ. Okay. Asɛm yi baa sei wode ato wɔn anim, wo ne wɔn adi nkɔmmɔ afa ho? Pakyɛ me first time me woo wei no a nkyɛ maame no tu me no me mebɔɔ wɔn amaneɛ. Ɛfa dan ho nti ɔmo boaa me, ɔmo maa me sika sɛ me nfa han dan na yɛn nyɛ bi ndi. Ɔmo boaa me Na paa. esii sɛ ɔmo nsan ntu ɔmo anim mmɛhwɛ wo bio. Oh, ɔmo kaa sɛ biribi ni a mɛma ɔmo aso nti, but ɛno akyi menni phone a me ne ɔmo bɛyɛ dɛn bɛkasa fa WhatsApp so. Onua, ɛyɛ asɛm. Enti bisa wo sɛ, wo na wokɔ saa amanneɛ wei mu a, anka wobɛyɛ dɛn? Wo na wokɔ saa amanneɛ wei mu a, anka dɛn paa na anka wobɛyɛ? Enti sɛ wohwɛ me saa berɛ firi HYTV networks no nyinaa so a, Bɔ mmɔden na tu anammɔn. Asɛm a woka. Hmm. Asɛm no koraa bɔ me pusa o. Mayɛ basaa. Mayɛ basaa kyerɛ me ampa mayɛ mayɛ super confused. Yeah, Mayɛ super confused paa. Me werɛ aho Like. papapapapapapa sɛ wobɛfa Ebi obi. mo tirim ɔden o. Me that is what I will say. Sɛ nka ɔyɛ ɔbaa a sɛbe ɔbɔ ahuhu bra ɛna wakɔfa saa ɔhaw yi aba a, Nna nka ebusuafoɔ yɛ no deɛ ɔmo yɛ no deɛ a nka mɛyɛ dɛn nka mɛte aseɛ but in this case no wakɔ yɛ adwuma. Wayɛ adwuma. Nka deɛ mpɛ nka pɛ 5000 bi ma no mpo ɛ sika ɔde ama no no nduru 1000 Ghana cedis ɛyɛ ɛnka tete sika 1000 Ghana cedis sɛ ɛfrɛ no ɛ ɛ nka tete sika 10 million a sɛ ɛfrɛ no 1000 Ghana Aunty cedis. mpakyɛw ɔmaa me ɔmaa me kakra nkakra du bɛyɛ 50 something. Bɛyɛ 50 something. Mpakyɛw But ɛno na mede yɛ dan no na anso. But otua otua hyee no. Ɛɛ kakra nkakra wantua ne nyinaa sika wɔ hɔ bɛyɛ fif ɛɛ 150 million deɛ. Enti enti na kyerɛ sɛ sika dodoɔ sɛn na wohwɛ a aka mu a nka ɛsɛ sɛ nka ɔmfa mma wo a wamfa mma wo? Sei nea nka mɛgye no ara matu bebree gu no nka wɔma me 150 million. Ɔma ɔyɛ 15,000. 15,000. Na sɛ mmarima no a wɔasie no nyinaa no, wɔn da so wɔ hɔ? Wopakyɛ wɔn wɔ hɔ. Obiara Okay, mfiri mu yɛ. obiara mfiri mu deɛ a, ɛwɔ sɛ. Panyin no deɛ ne papa afiri mu. Okay. Deɛ ne papa no afiri mu. Ɛ ɛnam na wonim biribi, ɛwɔ sɛ yɛtu anamɔn na yɛhwɛ Anamɔn deɛ ɛwɔ sɛ na yɛtu. yɛ find out na yɛne team no nyinaa no di nsɛm wei nyinaa akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu papa no na ɔno nso mmoa sɛ ɔbɛpene sɛ yɛmmoa no anaasɛ deɛ ɔwɔ ka no na yɛahu because yɛntumi ntie baabi faako sɛ eh, maame no aka ne deɛ yɛbɛfa no tradasa yɛbɛfa no tradata saa kwa. Ɛwɔ mu saa, but Ɛba sisi saa a na baabi a ɔte no yes. akɔ akɔyɛ sɛ yɛretu no yi deɛ, nka adɔfoɔ bɛyɛ mmoa a, ɔnya single room bi koraa na nka ɔnya baabi di nkan de ne ti to Ketewa a, ansa. na ebi a deɛ ɛbɛka wɔ akyire na yɛnya adagyeɛ na yɛayɛ saa mpɛnsɛmpɛnsɛm because adeɛ wei wobɛdi akyire papa ne bɛka wei, maame ne bɛka wei but yɛn ankasa yɛmfa yɛn ani nhwɛ situation a sisi a no ɔyɛ den ɔwɔ mu no. Sisi a ne situation no a ɔwɔ mu no yɛ very bad. Situation no a ɔwɔ mu no menka no saa but ne situation no a ɔwɔ mu no yɛ very very bad paa nti no deɛ na ma na mɛka ne sɛ adɔfoɔ ne atiefoɔ a wɔhwɛ yɛn no ketewa bi nsua deɛ ɔbɛnya a yɛbɛtumi de abɔ n'anim anim yi ara sɛbe ɔkɔtena uncomplete building ɛno nso yɛnnim ɔkyerɛ asɛm Yɛnim deɛ ɛbɛsi. because ɔnyɛ obi a watwa bra. Ɛɛ, ɔnyɛ obi a watwa bra. Ebia na Ebi ɔhɔ nso koraa no obi obi akɔto akɔto akɔhyɛ ahyɛ no no so. so. Ɛnyɛ no akɔpɛ. Obi asan akɔto ahyɛ no so na ɛno nso akɔ akɔdane another problem foforɔ na ebi hyɛ w'akyi, ebi nnum na ebi wia na ebi yɛ sei no. Nsɛm no mu wɔ ha. Na na meka ama mmarima no, mesrɛ mo, yɛnka sɛ mma monwu o. Yɛnka sɛ mma monwo but sɛ mowo a, monhwɛ nkwadaa no. Even koraa mpo wɔka bom wɔnya asɛm bi aka kyerɛ no a, nka ɛfɛ ɛdɛ. Saa. Ɔbɛnya akoma paa na watena. Saa. Moayɛ walatu alasa de ahwɛ mmɔfra yi. Saa. See, see, sɛ, sɛ, sɛ wohwɛ akwadaa na sɛ ɔnyin na wanhwɛ wo a, ɛdane nnomeɛ ma ɔno ankasa. But sɛ wohwɛ akwadaa na ɔnyin na ɔhwɛ wo a, ɛyɛ a na ɛyɛ dɛ papa. Ayɛ a wokɔ hospital a, ɛyɛ a wohu. Wobɛhu sɛ maamefoɔ ani yɛ yɛyi wɔn afiri kaa mu na house help didididi maame yi mu, yɛabɛfa wheelchair na de no atena mu, deɛ yɛde no rekɔ check up, deɛ yɛde no yɛ sei, deɛ yɛde no yɛ sei. Ayɛ a na ɛyɛ fɛ. Nti yɛwo a, mepa mo akyɛw, nsa da nsa yam. Yɛwo a yɛnhwɛ yɛn mma oo, yɛwo a yɛnhwɛ yɛn mma. Yɛnka sɛ mma monhwɛ nkwadaa no oo. Yɛnka sɛ mma monhwɛ wɔn anaa mma monwo nkyɛn. Awoɔ nkyɛn no deɛ, sɛbe, barima, wontumi nka, barima te sɛ akokɔ. Wontumi nka nkyerɛ barima sɛ ɔmbutu ne nkosua baako so. Ɔguru ho, ɔbɛsɛe nkosua no nyinaa. Wɔn se, wɔn se, wɔn se ɛ, ɛ, sɛbe, sɛbe, ɛ, ɛ, adeɛ a ɛbɔ mu, ɛ, aseɛ hɔ yi, ɛku, ɛku barima kɔte, adeɛ baako ku barima kɔte. Menkɔka no nsɛ bebree manya asɛm. Wɔn Ɛɛ, se. na deɛ, deɛ ɔsu yi ne deɛ ɔyɛ wɔ studio hanom yi, paapa, sɛ w'ani tua? Anaa w'ani ntua? Wo koraa su a wosu yi, sɛbi yɛbɛsi wo ayie koraa anka menyɛ sure sɛ wobɛsu su a wosu yi. Sɛ yɛbɛsi wo ayie paa anka esu a wosu yi nka menyɛ sure sɛ nka wobɛsu. Wate aseɛ? But obi me me ma me me to hɔ no. Ɛyɛ yaw. Ma fa Ɛnti sɛ ma obi wɔ obi bebree. nkyɛn na sɛ ɔma no baabi da na sɛ nipa no yɛ appreciate, ɔma wo light, ɔma wo nsuo ɔde bɛdware, ɔyɛ saa nneɛma no nyinaa ma wo na if you don't appreciate it a, I will call that person devil or demon. Wate aseɛ? Nti deɛ mɛka ne sɛ, ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a motie yɛn nyinaa no, yɛpa mo akyɛw, ɛnsa da nsa yam, let's support our sister, ketewa bi nsua. At least onya one year anaa 6 months dan koraa mpo for now koraa mpo ana later ne yɛhu how a yɛbɛyɛ ma nneɛma akɔ yie ama no. Ɛna mo a mowɔ ne mpɛkyɛ mu anaa asɔrefoɔ no, meka wei de aba, ma mo mfa no sɛ bi waba TV station hanom nti no momboa no. Na mboa mboa no ara na ɛde n'aba abɛduru ahasen no. Nti mesrɛ mo, sɛbe sɛ mo nso mohu a, montwe mbɛn no. Sesia no ohia nipa. Ohia nipa. Montwe mbɛn no na yɛnhwɛ sɛne yɛbɛyɛ. Anim anim ara koraa mpo sɛ nka yɛnya yam bi koraa mpo de maa no a, na nka sɛbe obi frɛ no anaa obi pɛ sɛ ɔnyɛ n'adɔyɛ bi a, na nka oni ako no wayɛ n'adɔyɛ no afa so. But anim anim yi, saa nneɛma no nyinaa bi nkita no, deɛ ɛkita no pɛ na ɛyɛ Bible. Na sɛbe time amana no ɛtɔ firi ateasefoɔ asase so no, nipa ara na ɛtu anammɔn ɛkɔ sesa amana no. Nti no yɛwɔ biribi yɛ a Ɛna moma wo wo frɛ no abɛgye na frɛ no asi ɛno Bible ne so. asɛm no. Bible deɛ ɔyɛ dɛn frɛ no asi so? Nti no me da bia meka sɛ Nyame bɛboa nipa, but ɔde fa nipa so. Nyame yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔmboa yɛn, da bia yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔnya ɔbɔ adeɛ ɔmboa yɛn, but mboa no a ɔde boa yɛn no, ɔde fa nipa so na mboa no aba abɛka nipa nsa. Asɛm no mu ɔyɛ aba deɛ mɛtumi aka kyerɛ ne mprempren a mene ne tena ha yi sɛ ɔnhyɛ den na yɛnhwɛ deɛ Nyame bɛ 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 bɛyɛ ama yɛn. Na sɛ ɔbɛnum eduro eku ne ho anaa biribi ne deɛ, ɔnyi mfiri n'ano, ɔnka ɔntwe nsan koraa ansa yɛwie program yi a yɛyɛ wɔ ha yi. Ɔntwe nsan koraa because ɛnyɛ ɛnyɛ nsɛm a yɛkeka no ayɛ a, words are powerful, words are very very powerful. Oh yeah. Words are powerful. Nti no ɔbɛtwe asan mehu sɛ ebi mu comment, ɔbɛtwe ne nyinaa ase ansa efiri hanom sɛ comment ne ne comment ni bi ɔn. Comment ne bi ba. Kan bi ma me. Ɔse the good Lord will protect you, amen. Life is not easy o. Let's help her. Why? Ɛyɛ asɛm o. Manya comment kakra ɛwɔ ha, meba ma me kenkan bi ɛmfa ɛma atiefoɔ no adɔfo a Obi ɛhwɛ sɛ yɛn. very sad. Oh, GH Amenyo, oh, ɔsɛ ɔhwɛ yɛn, ɔhwɛ yɛn paa. GH Amenyo sɛ ɔhwɛ yɛn. Ɔsɛ Tɛkyi Richmond, ɔsɛ asɛm o, ɔsɛ asɛm o. Ɛna Emmanuel Ankara, me manager, ɔsɛ the good Lord will will protect protect you. You. Oh. Ebinom nso de nam WhatsApp. Brother Job ɔfrɛ, ɔsɛ I'm now going home, I'm watching you live, thank you, great job. Ɔsɛ ɛhyɛ den, hyɛ den na Esu mensu. Esuo no deɛ Mensu. Maame, esuo no deɛ ɛnyɛ adeɛ a mpaeɛ na yɛbɛbɔ sɛ aboafoɔ bɛyɛ adɔyɛ na ɔmo aboa wo. Ɛyɛ asɛm. Asɛm deɛ yɛ bi papapapapa. Ɛyɛ asɛm. Mehu ɛwɛ meka mpo de asɛm afiri. Mayɛ basaa o. Obi na ɛkaa ne borɔfo ayɛ Mayɛ speechless. Speechless. Maame, maame bisa wɔ asɛm baako bi. The ntɛm no a na wopɛ sɛ wotu kwan no, kwan bɛn so na afa so a wokɔe? Me ba back to that place no. Woyɛ dɛn nyaa lorry fare, train fare, meka no sɛ Sɛ train saa fare. Mepɛ contract sɛ na ɛmu I sɛ just yɛ want to create a jokes, but still ɛma me like mepɛ sɛ sɛ saa wei na wei na I think sɛ ɛyɛ ɔmo yɛ product ne nyinaa na wokɔ a na ɔmo atetew na wo agye wo ɔmo deɛ. tete o. Nti Nti wo wie wɔkɔ a no tua asen. Atwa ne mantua hwee. Wantua hwee, 1,000 mpo wantua. Nea metua yɛ 30 Ghana, yɛduru 300,000. Ɛyɛ ɔnom sɛ ɛyɛ yellow card. 30 Ghana nyɛ ɛnyɛ 300,000 o. 30 Ghana o, ɔsi 30 Ghana. Ah, okay, wo ka tete sika 300,000. Atwa. Ɛɛ. Mekaa sɛ wo ka 3 million. No, 30 Ghana cedi. Ɛne yɛ sɛ wowɔ passport wɔ hɔ. Atwa. Obi ka sɛ ɔde wo san tu kwan wie a, wobɛkɔ? Amɛkɔ ba medwe me ma no ho. Mentumi nsan gya wɔn hɔ saa wei ɔso a. Na nyɛ wei na ɛbɛn mu deɛ anka mɛfiri Ghana. Na sɛ nyɛ wei na ɛsan baeɛ deɛ anka wobɛfiri Ghana. Sɛ wei deɛ wohwɛ a osua osua koraa, yeah. Mpakyɛ ma ma mo read comment ne kakra ma me. Nti ne deɛ bu sɛ very sad, we see what God will do. Na ma na we will DM you special eh ɛna menhwɛ it's very important for us to help our dear sister na menhwɛ it's not easy life some guys will suffer on this particular earth Biribiara bɛyɛ fine maame. Me producer se membisa wo sɛ sesei adwuma bɛn paa na wopɛ sɛ woyɛ? Adwuma bɛn paa na wopɛ sɛ woyɛ? Me producer se membisa wo. Mpakyɛw nka pɛ sɛ meyɛ chɔba. Na wowɔ baabi? Wowɔ baabi a wopɛ sɛ woyɛ chɔba? Mennya baabi a ɛne sɛ kwan ho ha yi ara na mede manage no kakra nkakra. Nti menya sika na mayɛ glass ayi no bi. Ayɛ na wakasa kɛse de ama me. Mepakyɛw, wo wowɔ asɛm bi na wopɛ sɛ wobisa yɛn nua baa no a, mepakyɛw wobɛtumi de aba. GH Amenyo, fa wo wo question bra na menken me memfa membisa no. Saa na eh, Tachi Richmond ɔno nso wohwɛ me. Eh, saa na eh, ee, me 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 network no gyimigyimi. Atiefo mfa nkyɛ me. Pakyɛw wohwɛ me a na wahyɛ de ama me. Hyɛ ma me. Hyɛ ma obiara ntumi nya bi nhwɛ. Hyɛ, kɔ so na hyɛ. Eh, um, ɔse let, let's help her. Eh, obi si yɛn, yɛn mmoa no. Obi si yɛn mmoa no. Mpakyɛ ma wo nso wo mmoa no mmra. Mmoa bɛn na wobɛtumi de aboa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi biara nso bɛtumi akɔ so kamakama de ama no. Because ɛsi a yɛne wo kasa yi, ne nneɛma gu abɔnten. Ɛsi a mene wo kasa yi o, ne nneɛma gu abɔnten a yɛyi ato agu abɔnten. Menim mpo. Because me na mennim but sesei yi a menya nteɛ sɛ me nneɛma gu abɔnten nti deɛn na wɔyɛ de aboa. Yɛn number no gu aseɛ eh, yɛn number no gu aseɛ wobɛtumi afrɛ eh, yɛ office line no anaasɛ wowɔ asɛm hyɛ wo kotoku mu ɛhyɛ wo ntoma mu wopɛ sɛ wode ba na yɛka ho asɛm a wobɛtumi afrɛ 024 6195 705 anaasɛ office line no nso gu aseɛ a wobɛtumi afrɛ. Oh um Joseph Pentel ɔse nice one eh, we can help her okay Nyankopɔn nhyira ɔso yɛbɛtumi aboa no Yeah. eh, ɔso yɛbɛtumi Emmanuel eh, Joseph Nyankopɔn nhyira wo paa eh, Ɛnyɛ we can help her no eh, we can mesrɛ help wo her a na wo nan si si ɛboɔ biribi bi so so yes yeah eh, we Emmanuel can se help eh, ano Joseph deɛ se yɛbɛtumi de aboa boa but Sɛ ne nneɛma gu abɔnten ɛna sisi a yɛdwen ho. Yɛdwen ho yi. Nti Joseph baabi a wɔ bia na wahyɛ hyɛ ma me wae na obia nso ntimi nya bi na ɔnhwɛ eeh hyɛ kɔso ara hyɛ na obia nso ntimi nya bi nhwɛ yɛ yɛwɔ mmerɛ no kakra nti wobɛtumi de wo question aba wobɛtumi de wasɛm kakra nso de aba na biribia nso atumi akɔ so kakra de ama yɛtwa yɛn ho aba ma yɛntwa yɛn ho sima yɛbɔ ne tɛw Nea ɛba a, yɛde nea aka nyinaa nso bɛsan atoa wo so. tua paa nanso ɔyɛ dɛn kɔka ɔkɔka wanya asɛm waka nso biribi bɔne wei na asɛm bɛni o sɛ na nsɛm hyehyɛ adaka mu nneɛma hyehyɛ sum ase. Oh, oh. Onipa eni ano na ɔde akasa na nka onipa wa no a kanyɛ nea ti ho bi ni o mesi. Oh, oh, oh. Oh. Huh? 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 Yɛbɛma mo akɔ aba ɛsan de ba HYTV bio na me deɛ, I don't know, I can't stop crying because mmerɛ aho meka sɛ mmerɛ ho yɛ a na yɛka meboa. Yɛka aniberesɛm wɔ ha o, you can't stop the bank crying. Like me mmerɛ aho ɛsan sɛ sɛbi wo ne ɔbaa bɛtena anaasɛ wobɛfɔ so obi ayɛ ne sei na wobɛsan agya ne saa kwa na ɔfa ɔhaw wei mu no, in fact ɛyɛ awerɛho. Nti mebisa sɛ wo na nka ɛto a nka wobɛyɛ dɛn? Wo ɛna asɛm wei to a, anamo bɛn paa na wobɛtuo ɛde afa ho ne yɛn ne sɛ wobɛboa na yɛtumi apɛ baabi anaasɛ yɛtumi asɔ yɛ maame anaasɛ yɛ nua baa yi asene. Mepakyɛw, berɛ a abusua kaa sɛ woyɛ bayifoɔ no, ɛdeɛn na ɛbaeɛ a wɔtumi ka kyerɛ wo sɛ woyɛ bayifoɔ? Ɛdeɛn na ɛsii? Pacho, me menya mmoa biara no, meba akwadaa ne papa hɔ so a, ɔmma me hwee na mekɔ. Me maame so wɔ village hɔ no, hɔ ara na mete. Aduane die mu no, na ɛyɛ den. Nti meba bɛrima no, akwadaa no yare, meba ne nkyɛn so a, ɔmmoa yɛ. Hwɛ a, ɔkyena, ɛnɛ ɔkyena, mɛdi 4 days, 5 days wɔ ha na masan kɔ. Ɔmma yɛ hwee. Nti hɔ nam so, me ɔfa wɔ ɛyi Kumasi, wokɔ Goaso side a, na me so ɛnneɛ mɛkɔ na makɔsua ɛyi bɔɔgye paa. Ɛhɔ no kokoo ne wei yɛsɔ na mekɔɔɛ. Nti mekɔɛ, mekɔyɛ adwuma kakraa na ɛduru baabi no, me bra baako ɛyɛ me wɔfa baa no, ɔne ne yere ɔmo te fie hɔ. Mekɔɛ no mekɔsua ɔmo so. Nti ɔmo nkyɛn na mete. Nti na ɛhɔ a ntɔkwa nketenkete ɛyɛ a na mente aseɛ ɛwɔ ɔmo ntam. Duru baabi na mese o, pɛ sɛ mekɔ na ɔmo si o na ɔmo gyaa me kwan. Na mebaa me maame hɔ. Nti mebaeɛ bɛyɛ sɛ 3 months going. Hɔ a na mebaeɛ no, mekɔ baabi, mebaeɛ na me maame de krataa bi brɛɛ me sɛ menkenkan. Nti megyeeɛ mekenkan wieeɛ no, meyaa saa time no, menhyɛ da nkɔ sukuu biara nti handwriting no manhu no yie but mehu bi saa. Na meka kyerɛ maame sɛ me deɛ menhu hwee o. Nti hɔ ɛ, sɛ woka sɛ manhu, mede ama obi akenkan ama me sɛ dwuma a wokɔdi wɔ hɔ no, na mese a. Dwuma bɛn na akɔdi hɔ yi? Na deɛ na yɛatwerɛ wɔ krataa no mu no? Ah, na yɛse me bra no a mekɔsua ɔne ne yere so no, me mese mɛsɛe n'awaleɛ. Memma awaleɛ ne nkɔ so ne nsɛm bebree kyerɛ sɛ ada a mɛkɔ nso no, mebɔ dede wɔ borɔno no so sɛ memma ɔmo awale nyɛ yie da. Nti mekɔ first wowo a, yɛwɔ bag bi wɔ hɔ, wobue so sɛ ahwehwɛ ɛwɔ ɛwɔ top hɔ sɛ rɔba, ayɛ sɛ rɔba bag bi saa no. Ɛno bi na mede kɔ, nti meyi ahwehwɛ no a yɛde hwɛ yɛn anim, nti megya ahwehwɛ no wɔ hɔ. Nti ɛsɛ saa ahwehwɛ no a megya wɔ hɔ nso no, ɛyɛ m'ahwehwɛ a mede kɔ mefa so kɔ didi o, sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn no, sɛ ah, ɛɛ, nti sɛ me bra yɛ no agye awale no kɔ, nti yɛsi me mbɛtena awale no ase, nti yɛsi me mbra. Wo na kɔ, wo na wo nkɔ ware wo bra no. Pakyɛw a nam sɛ anaasɛ mu nso afiri he, mennim ho hwee. Nti ɔmo sɛ ɔmo akɔdi nsefo hɔ, ɔmo sɛ ɛyɛ me na meyɛ saa nneɛma no nyinaa nyinaa, kyɛ sɛ na mete koraa medwene koraa mente aseɛ. Ah, me fact mankasa mammɔ so ankyerɛ obiara. Na wotuu kwan na wohwɛ abusua de na wode sika kakra fa abusua so? Atwɛ mekɔɔ me ɔfa no hɔ no. Dabi, wotuu kwan kɔɔ yɛka ne sɛn? Outside. Outside no. Outside no deɛ, mesɛne sika no ma papa no a, ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔmfa bi ma. me maame. But berɛ a me nuanom angye nkwadaa no wieɛ a mekɔeɛ no, akyire me nua sa sorry to say, manka ankyerɛ wɔn sɛ outside na merekɔ. Meka kyerɛɛ wɔn sɛ manyɛ adwuma bi wɔ Accra, but mekɔyɛ adwuma na mennya kwan mma fie. Okay. Ahaa, nti. Nti some past days ne years no nyinaa a wokɔɛ no nyinaa na w'abusuani biara nnim sɛ woatu kwan? Nti mekɔ wieɛ no, da a ade bɛkye a mɛkɔ, ansa na mefrɛ m'akyiri ba ka kyerɛ no sɛ ɛyɛ outside na merekɔ. Ɛhɔ na me me nua no bo fuiɛ sɛ ɛyɛ outside na merekɔ na menka nkyerɛ wɔn, mese manyɛ adwuma wɔ baabi a merekɔ akɔyɛ anaa. Nti ɛmaa me nuanom bo fuu me. Sɛ adɛn nti na mankra wɔn sɛ aburokyire na merekɔ. Nti mekɔ akyire no, wɔn ne papa no bɛyɛɛ dɛ, ɛbɛhamoeɛ. Na wɔmpɛ sɛ wɔbɛfa nkwadaa no. Ɛnna papa no nso bo fuiɛ na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo nua no ba abɛkɔ no, ɔse mo sɛ mommɛfa nkwadaa no. Mose monnyɛ. Afei moate sɛ ɔrekɔ aburokyire deɛ, ɛnneɛ mobɛfa nkwadaa no anaa? Nti ɛma wɔn ntɔkwa bɛɛ gidigidigidi. ma papa no so bo bɛfu. Enti sɛ mesɛne sika no sɛ papa no mfa bi mma me maame a, na akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Na saa ta wo sɛnde sika no a, wo maame no, wobɔ no amaneɛ sɛ woasɛnde sika sɛ wode ama papa no? Pakyɛw, me maame ɔwɔ yɛ kurom village hɔ, ɔnuse phone. Ɛna hɔ nso yɛntɔ credit ma wo ma womfa wo ne obi nkasa nkyɛ. Nti lucky sɛ papa no ba baewa gye me phone ɛna ɔde wɔn code no abue maa me. Nti ɛhɔ no metumi yɛ WhatsApp call but papa no pɛ ɛyɛ papa no pɛ na metumi nya no wɔ WhatsApp. Nti ah kwan bɛn so na wafa so te wo nuanom nka sɛ nka ɔmo kɔ akɔfa wo mma no a wama ɔmo kwan? Nti sɛ me ɔmo bue wei no maa me no papa no ba no bue wei no maa me ɔse me nfa nsie ma ne papa nhu nti ɛno ara na mede ɛyɛ a na papa no nni hɔ a na me ne papa no akasa ɔno pɛ na ɛyɛ a menya no wɔ WhatsApp ahaa me nuanom deɛ na ɔmo use Smart phone a wobɛnya wɔn wɔ ɛyi nti akyire na m'akyiri ba no kɔtɔɔ phone a menyaa no a me ne no nso tumi Di kasa nkɔmmɔ. nti Deɛ nea ɛsie no, ɛbɛsi biara na wɔn aka wo akyerɛ maame me. no ankasa, he na ɔwɔ? Seesei ɔyare, ɔyɛ kurom ankasa ankasa. Ne kurom na ɔwɔ he? Kurom wɔ he? Ɛwɔ Sogakope wokɔ Agyidome a. Ah, Volta Yɛwɔ region, mpakyɛw ah, a. Voti ne those Keta side hɔ, Mpakyɛw. menim hɔ paa. Nti so far no, eh, um, Ɛyɛ asɛm o. Yɛbɛtumi ne wo maame no adi nkɔmmɔ sɛ bi a biribi ne a yɛbɛtumi ne wɔn akɔdi nkɔmmɔ because wonsusu sɛ woafom wɔn because um, sesei no um, atiefoɔ deɛ wɔn bɛgye atom sɛ yɛbɛboa wo but ebi a na abufuo kakra wɔ abusua no ntam ɛde sɛ yɛka sɛ yɛagye asi yɛn nan so nsɛm wɔ hɔ akiri no nsɛm wɔ hɔ tim no nyinaa no yɛagye asi yɛn nan so akɔ ma yɛne wɔn akɔkasa Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi biara bɛba fam kama, sɛ bɔne bi na wode afom wɔn anaasɛ woayɛ wɔn bɔne bi a, wɔde bɛkyɛ wo na from that time going no yɛatumi atu anammɔn kama a biribiara nso bɛtumi akɔ so kama. Ɛno wohwɛ ho sɛn? Pakyɛw ne biribiara nni hɔ saa me ne wɔn yɛ Wo ne free wɔn ne wɔn nni pakyɛw problem oh daabi biara? wɔn ne me abɛyɛ fine biribiara bi problem biara nni baabiara ɛfa me ho sɛ obi afa me ho tan na ɔyɛ me daabi pakyɛw daabi. Deɛ me Obi nso nsa. bɛtumi ne wo ayɛ kama nso na deɛ na ɛhyɛ ne mu no. Ɛno mpakyɛ ɛno deɛ gyesɛ Nyankopɔn na ɛbɛkyerɛ. Yɛn nuabaa yi asɛm yi a yɛka yi, ɛbɛtumi ato, ɛbɛtumi ato me. Ɛsiane sɛ wiase, eh, yɛse frɔmfrɔm ɛnte hɔ daa. Ɔtuu kwan kɔbɔɔ bra kama. Eh, ɔkɔeɛ no wamfa basabasayɛ ansi n'ani so. Ɛyɛ sɛ ɔbɔ bra ba fie na sɛdeɛ ɔba a wanya baabi de ne ti ato na ne daakye abrabɔ no, agu so abɔ no frɔmfrɔm daa. Bɛdɛsefo fie anto ata. Ɔkɔeɛ no, sika a ɛyɛ sɛ ɔde sɛ de fie deɛ ɔde bae a ɛbɛsii ne ɛɛ ɔbarima a ɔne no te. Nyɛ sɛ ɔne no te kwa. Wayɛ ɛɛ ɔnyɛɛ ne ho adeɛ deɛ na mmom ɔne no wɔ ba a barima yi atumi abu no afa so a ɔbaeɛ. Sika no a ɛwɔ sɛ ɔnya deɛ, barima no ayi so sika no fimfiram pɛ so a wantumi amfa anhwɛ sɛ sika sei na wode maa me no, wannya sika kuduo no amfa amma no, sika no ahye. Ayɛ sɛ yɛn maame kita mma mmiɛnsa. Ayɛ sɛ akora mpo a me ne wo kasa yi, Fewura sɛ ɔgye ne dan akɔyɛ asɛm kɛseɛ abɛma yɛn nuabaa yi. Enti bisa sɛ, wo a wo a anka wobɛyɛ dɛn? Ebia obi a ɔnni akoma mpo no, nka wobɛka sɛ ɔfa aduro na wanom awu. But wanya kukuaduro sɛ ɔnnom aduro, ɔde abɛdan HYTV nsɛm wɔ hɔ dwumadie. Enti sɛ wotie me saa berɛ yi a, nhwɛ me saa nan nkɔ kwa. Bɔ mmɔden na bra na wo nso bɛboa. Yɛbutu Kasoa Kalabule Junction, wonya duru hɔ pɛ, Star Oil Filling Station. Meyɛ yɛ sanbɔɔd ne suo bɔ tii kakrakaa. Na meka wo sɛ dwumadie yi, Haneyoke Estate na asɔ yɛ asene. Saa na Adom's Boutique, ɔsɛ wo sɛ wopɛ ɛyɛ ntaade papa bi ahyɛ de akɔ wo parties. Valentine Day no ɛɛba. Na Valentine no deɛ ɛha bɛyɛ dɛ kamakama because wohwɛ yɛ studio ha a wotumi sɛ yɛ colours no nyinaa no represent as a Valentine. Nti ɛha yɛbɛgye yɛn ani papaapa. Ɛbɛdi sɛ yɛbɛdi Valentine no na yɛn nuabaa yi ne se gu soro a sɛ ɔresere na ɔno nso anya baabi agyina ka sɛ ah! Ɛde abɛdi adanseɛ de akyerɛ ɛyɛ nsɛm wɔ dwuma ɛɛ nsɛm wɔ kuo. Na mehyɛ wo bɔ sɛ mmoa biara a wode bɛba deɛ ɛbɛyɛ biara nso deɛ yɛbɛtwa de aba abɛkyerɛ wo. Ɛsiane sɛ yɛse a yɛyɛ yɛyɛ nyɛ afei na yɛhyɛ aseɛ nti mesrɛ wo sɛ wohwɛ me saa berɛ yi a bɔ mmɔden bɔ mmɔden na bra na wo nso fa bi na bɛboa. Me nua ba, na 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 sɛ wo din kura sɛn? Ndɛ ma menya me ho na me deɛ anibrɛsɛm. Me deɛ ɛyɛ a mebɔ ne nkyɛn a menhu. Anibrɛsɛm na aba. Yes dear.